Daniel Timothy Ohene Belsasa hini afia etoso miensamu no enisuade hunu bi yi ne ho kyerɛ me Daniel Akan dia eyi ne ho kyerɛ me no achi na mi hunu no enisuade hunu mu na mi hu ye no na me wo Susa ahemfi a ɛwɔ Elam asase so no mu na mi hunu no enisuade hunu mu na me wo asuo Ulai ho na me ma mani so me hwɛ na hwɛ odwani na ɔwɔ man mienu gina asuo no ano na man no woware na biako ware sene biako na de ɛware no na edi akyire friye mi hunu odwani no sɛ ɔrepempem kɔ atoye ne atifi fam ne anafo fam na aboa biara ntumi nyina nanim na obi ni hɔ a ɔbɛgye obi afri ne nsam na ɔyɔ sɛde ɔpɛ na odi akokurokosɛm na mani gu so rehwɛ no hwɛ ɔpapo bi fri atoye bae onam asase nyina ni na ne ho nka fam na ɔpapo no wɔ aban a wɔhwɛ a ɛso n'ani ntem na ɔba odwani na ɔwɔ man mienu a mihunu no sɛ ogina asuo no ano no ho na ɔde na ho ɔden tu mmirika hyia no na mihunu no sɛ oduru odwani no nkyɛn no n'ani bre ne so na ɔpem odwani no bubu ne man mienu no na ahoɔden biara ni odwani no mu sɛ obegina n'anim na ɔto no twene fam na otietia no so na obiara ni hɔ a obeyi odwani no afri ne nsam na ɔpapo no yɛ kɛse kokoro na ɔyɛ den no aban kɛse no bui na mman nan a wɔhwɛ a ɛsoso fifiri anamu kyerɛkyerɛ ɔsoro mframa nan na aban ketewa biako firi emu biako mu bae na ɛyɛ kɛse boro so kyerɛ anafo fam ne apueɛ ne asase fɛfɛ no na ɛyɛ kɛse kɔpem ɔsoro asafo na ɛtoto asafo no bi ne nsoroma no bi gugu fam na otietia wɔn so na ɔma ne ho so koduru asafo no safo hene so na oyida afɔde no firi n'anim na wɔto ne kronkron tena bia hwe fam na wɔde dɔm si hɔ hyɛ da som no mrato mu na ɔto no kora twene fam na ɔyɛ adeɛ na odiyi na mete sɛ ɔkronkron ni bi rekasa na ɔkronkron ni foforo ka kyerɛ ɔbaako a ɔrekasa no sɛ da bɛn na da som ne amanfoyɛ mrato a wade kronkron bia ne asafo no masɛ wontiatia so no ho ade hunu no bɛkɔ akosie na ɔka kyerɛ me sɛ ɛbɛkɔ akosi anwummerɛ ne anopa mpenu ahasa ansa na wɔayɛ kronkron bia hɔ yie na me Daniel mihunu anisuadeɛ no na mehwehwɛ aseɛ mihunu yɛ no hwɛ na obi gyina m'anim sɛ ɔbarima nsɛsoɔ na mete onipa ne Ulai nsunu a ɔfrɛ sɛ Gabriel ma oyi ente adehunu no ase na ɔbaa de mi gyina hɔ na ɔbaayɛ no misuroi na mede m'anim butu fam na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba munaseɛ na adehunu no fa wiɛ brɛ ho na ɔne me rekasa no m'ani so biri me ma me hwe ase na m'anim butu fam nanso ɔsɔ me mu de me gyina me nan so bio na ɔse hwɛ mrema wahunu deɛ ɛbɛba abohoro no akyi brɛ mu na ɛfa awiɛ brɛ a wahyɛ no ho odwani na wohunu no a ɔwɔ mmienu no ne Media ne Persia ahemfo na ɔpapo a ɔyɛ werɛmfoɔ no ne Hela hene na aban kɛse a ɛwɔ n'ani ntɛm no ne ɔhene a odi kan na deɛ ebu yɛ anan fifiri si anan mu no ahenni nan bɛsɔre ɔman no mu nso enuru Akan deɛ no hoɔden na wɔn ahenni no akyiri brɛ mu a mratofo awie won ade yɔ no ɔhena n'ani yɛ den na wohunu nsɛm a emu yɛ kusuu mu no bɛsɔre na ne tumi mu bɛyɛ den nso ɛnyɛ ɔno ara ne tumi na ɔbɛsɛe ade ama na yɛ nwanwa na ɔbɛdi yie na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ na wasɛe ahoɔdenfoɔ ne akronkronfoɔ man no na n'ani tie nti ne naadaa bɛkɔ so ne nsɛm na ɔbɛdi n'akoma mu akokurokosɛm na obefiri nkrɔfo bebree awora asɛe wɔn na obɛsɔre atia ahene mu hene nanso obebubu a ɛnyɛ obi nsa na ebebubu no na anwummerɛ ne anopa adehunu a wɔkaeɛ no yɛ nokorɛ enti sɔ aniso adehunu no ano na ɛfa na bebree ho na me Daniel meyɛ samo na meyare na bi ansa na meresɔre ma yɛ ɔhene adwuma na adehunu no yɛ me ahodwiri na obiara anhunu mu